My name Nabasi Use. I am a confirmed Nigerian man. Since when they watch this Asante Nkabom program, I they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekule. I'm a Pan Tapper. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears as I think about moody the kind of. Now they told me the main dear me tia adofo Asante for umi ko tie they told me no oh na KUSI Media near hunu baby Asante no every buy and Asante be seen Moson for Nana KUSI about do men san prampa na sensia we the kind of media seda kase pa na ma wo bra wo kan me ho bra media Asante Nkabom the kind de bre wo wodafo busa ho say ye den Asante Nkabom e di kan de guye se Asante Nkabom etoso mi na me de bre wo me de bre kwasi ada ukuada na afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na KUSI Media ene na KUSI TV so na edi machi bra media Asante Nkabom de etoso mi no e bre wo we o man ma ye san e ma mo nyina mo shia mo son for na KUSI obodo men san brampa na masan ehia mu ye manage se na so obeka me ho na media watching the ka me hwe media bro wo na KUSI Media ene na KUSI TV eso we o man ma se de ja yenim ne dada no ye da so e wo ngoma watching the Asante Nkabom de etoso mienu na ye drew ye adoyo ya dikan ahwede etoso num ho na ye drew enkran abankesie mu eja ya konto ekokansem a akoso nyina kira amrado ene na pamfo enso ehia wie sede na no yehia ye no de kosi ye nyina ne se eja konto ayo nipa bi a sebe wakwa ye no hu dua broni na otia na eja wakwa ye no hu tetefo na wakobo aban amane amrado amane na wadede eye ahenkwa akwa metwea ama ahenkwa akwa metwea be kansem a ekoso nyina wa ahemfie ho e de akere no emo o sorry ye no de waye na dwen se eseso okobo woni aban ena edi kasobom na wo hwekwan ye obefa so a obeboa ma aban yetimi ehunu ne ye koso e wa ahemfie ho no mu nyinara wie o manba Ansani ebeto akenkan no so no me ka o se nyuma bia da roma ene nei waso emu a oboa bia etimi di dwuadie e de brewo memenda ene kwasia da biara ene eye yawada ene afi ifia da bia ne edi se dwuadie de brewo na KUSI Media so na enyuma yi ene NK Executive Barbers wo mo na so emu a ene wo boa me de dwuadie e de brewo na NK Executive Barbers e ba bia so wokọ na so kwa ko UT a odofo be UT ma ho aye feyie dwabo bia be kwase de be kanfo papa eno no ye wa donko bites limited ya wo so airboy one product na IB table so main and they adonko 123 adonko black adonko premium energy drink enafe adonko ataje na ni tie ni nyina nkamfu ano wasanso de ode airboy ho ban afri coronavirus ho ye no what ni din adonko hand sanitizer ni nyina ne bi oja so bomode ni koja so ba bi eton san bia odi ana supermarket bia no borem obenya bi edodo we o mama yenkotie wadwa ton de na yeba area kenkan se wono abetwas empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mebusa say asante efri hen ebirim kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante man so ebirim kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say asante emusie bi ede kan wo ho bomu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kam ho memenda ene kwase ada bia e wo na KUSI TV ene na KUSI Media so nam de sajuma dia bro memenda ene kwase ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region.
You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa State Housing off Marion Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, my sign Emma Munina Moshia, and this is a year talking kind of so ewo adio di kind. I heard ye tosu enum. Sabi kind, ese eja konto or dada eye ahinkwa kwa mietua na wasi bibia chere no no akudin sekuro dia kwachera marado. Me ne ukasai aye Nkabom kesie mu eja ya konto eko kan samu akoso nyina chera amrado ene na pamfo nso ehia. Na sabra me ye talking kind so you know ye sha se de free ye kratafa ye to so aduo no na ene say amrado na ekasa wo say mapamfo asante no asante sem no wanti na mafrɛ mu ɛwɔ ha anopɛyi na sɛdeɛ nsɛm ɛkorɔ no sɛ asante ahemman no ɛtoa so sɛdeɛ tie yi a asundwe ɛma ɔman emu sɛ asundwe amanso a adwadie enso ɛbɛka ase na kristosom a yɛpɛ sɛ agyi hini ɛwɔ man yi mu no nso no entumi enyina efiri sɛ asɛmpatrabɔfoɔ entumi nkɔ nipa no mu na wakɔkyerɛkyerɛ wɔn na no to ye no krachi odi kan sɔre ɔno nso ɔsi bibi de kyerɛ amrado no ɔsi amrado me de da de me kan sɛ ɛsɛ ye de ensrafo kɔkomase na yɛkɔne asanteman edi ɛko edi wɔn so bio uhunu sɛ ebra sɛ ganeti wosiri ɛde ensrafo kɔ wɔn so kɔdi wɔn so no ɛma obo hu ɛdam saa kwan so ɛna wɔhwe wɔn saase no mu ɛfa kɛseɛ krachi odi kan adwene no na krachi otoso wie no nso sɔre no wɔse sɛdeɛ amrado aka no sɛdeɛ amrado aka no ehia sɛ yɛhwɛ asante nsɛm no yie ewom sɛ yɛn wɔn wako adi wɔn so asɛe wɔ ahemman no deɛ nanso bribia ahemfo no mu bi pɛ sɛ ɔbɛhyɛ aban asie no unhunu de yebesie no wasan asesa wadwene inti ense se yetena se ema wosan eka won ho bomu wie ansa na yaka se ye ne won ebeko ebasa inipa pi ebehwere wo mo enkwa krachi otoso mi enu adwen kyere no ne yehwe krachi otoso mi ensan so sori ene wo se mo ne me beye adwene a de yesese ye de asrafo koye ene se ye kwakyere wo hene prempe no na ye de no ebetu afiase se wabu ye mra so krachi otoso mi ensan so adwene no na to ye no krachi odi kansa sori bio no se ankasa ye de nanso se ye ni kan ansa ya heman no ne kwakyere wo hene no a ahemfo aka no ebeboa wo ho ano na wabeha ye bio eno kra na ebesi adwadia no ekese Osmanfo bi ebe ka kire amrado se agya ya konto aba na ohwe no sabri amrado na ekasa yi wo se mapamfo matese opani ya konto aba ye de asem no ayeye ono ende ya obeka de ekoso wo asante nyina kire me enti mefre no ne ehunu ni a yebeye ene agya osma ema wokofre agya ya konto eba agya ya konto bewure mu no obam na
ochia ese amrado ene na mapamfo me mamoachi o na amrado ne na pamfo je so ya piafo agya yawo na akrachefo enso agye no so bie na akrach odi kan ene sori ene wose agya na okwan so agya ya konto ebo na mane ese okwan so de boko meba hanuma no pai ese me ne amrado bidin komo na wahunu nia ekoso ewa asante wa na akrach odi kan ese agya akwaba ahanso de bone bie ni ha asante nsem no a ene ye hia hanumu a agya ye dwendwene ho de ho ena amrado ebe ka se agya yawo na ufri hanumu koye no ensem ben ena asisi ewo kumase de agya ya konto se amrado ensem wo asisi de edoso de edi kan no won krata watwere na naprempani nyina kanesa wone na hemfo adwene ho na sade won bu afu wo no agye se wo ho a ena ka ubehunu afedie ginaye a wone na hemfo asie ne se wodwene se usisi won na nsem wa watwera bre won nyina ye wankasa wadwene nti wotu abofo akwa aburukyere hima ho akobisa se wono ene wo ma wotwere sa nsem no ebre wo ana na no toye no krache otoso mienu sorry ene wo se asantefo eho ye siri yie enti wodwene se wotu abofo kwa aburukyere a ohima behwe wanimu ana onkoso hwe na agya wode sa asam itu dwa da ho na amrado se wo ho ye mesere enye me mani so ha se wanyimi ni a eye nanso aburukyere hima eni wo ho adaje wa na krache otoso biensa se medie minim se da na prempa afutufo ena wode sa adwini ahye ne tirimu ente saa anka wonwini bibi ete se a ede ekakese ebebre eye woni ne man eno agya ya konto sorry no se eye na hemfo no eno wa hye no kutupa ahemfo a esesa amrado hwe wo yie pa ne mampon hene ejoso hene ofenso hene bantuma hene ene asafo hene kracha otoso mienu na ekase wo se medie minim se asumdwe beba asante a na saa hemfo no afri oman no mu si echi won pe a na prempe ede ne ho ebe sha aban ase na watumi abu ne man ewo asumdwe mu agya ya konto ede beto so na wo se asempa na wo ka no na kracha otoso mienu se agya ya wo na wo se nsem ben na hemfo a obubo wonde no wo kekaye eho na agya ya konto ede beto so se krachi minti benki kan nyina na ne tia wamu no ahemfo no bu afu enti wo so wo soma abofo akwa aburukyire eho na krachi otoso miensa ese agya na wo si yen asem isu ya na wo si asem isu yi ye beye den hunu se amrado atamfo ene sa ahemfo no na agya konto se eye mekamu kakra ahemfo no baako ese se wo makwan e ma ban edipa e be kene kumase a won si ne dan e wona sabe na pampam bi ne mo se ohema pese wode na no eto won semu a wonyai na wonyahene a wono wo hene no atwere won ohene ba kompo de wo se yemesi amrado se oman no e de nipa moja e de be dondoche abontoa esi wa hemfie da wa na kracha otoso miensa ese na ekire sa ahemfo a wabobo wondin no mu bia ehwom na agya konto se ane de me pesa amrado huna ene se ensakraya aban pese eba ya setena mu no sa ahemfo no empene so wonyai ne pakum da umu baako anum asem ene se adehye mpo yekuwon eyi musuo na enkoa ekwa na amrado se agya yawo beda wase ese wa ma mehunu ahemfo a wotia memuo ya aban pese agya wode eba eno emu yebefa won ho adwene na yehunu ne yebeyo ese se me ma aburukyire aban asote won asote eti won kro no eho asem na mitu abanfo se abofo no eduru ho a
wɔma wɔn kwan mpo ɛma wɔnkohunu wɔhema yɛbɛma wɔhunu sɛ baabi de hyeɛ ɛyɛ baabi ɛdɔnkɔ agya yɛ akontɔ na saa bere wɔka sɛ wɔsɛ miwura bɛda wase ɛsɛ medan woɔ mehyɛ bɔ sɛ mmoa biara ma hoɔden bɛtumi no mede bɛboa aban mɛsrɛ kwan dakrache wodi kan ɛsɛ ɛkwan da hɔ nante yie wie ɔman ba sɛdeɛ daeɛ ɛkɔso ya ani petiri kɔnkɔnsa ana agya yɛ akontɔ akɔ akɔdie de akyerɛ amrado isɛ deɛ aduru no no nsɛm wɔkɔ so wɔ ahemfie hɔ no mu nyinara ɛda abɔnten amrado ate ne nyinaa no ɛyɛ agya kwame yɛotua yɛ a wɔyɛ ahenkwa a wɔsɔre a wɔde ahemfie nsɛm ɛde kɔdan ɛyɛ agya kontɔ na agya kontɔ nso sɔre a wɔde aduraban hɔ sɛsɛ deɛ wɔ amanneɛ a wɔde akɔ akɔto amrado anim no no adwene bɛyɛ na amrado bɛfa ɛwɔ ɛyɛ utumfoɔ ho wɔne mpanimfoɔ wie yɛmfa nsi ha na nyankopɔn yɛ adom a me ne wasan hyia nyankopɔn yɛ adom a ɛda fiada na afei yɛaba bɛhwɛ ano yie a amrado ɛde bɛbrɛ ɛyɛ utumfoɔ mosomfo na ne kusi ɔbɔdo mensa brampa na mbedi dwedi ho kyea me na makraw nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsan ahyia bye bye ɛmpanin se titi wo bi ka titi wo bi kyerɛ ɛne yɛ sɛ titi wo bi ka na titi wo bi kyerɛ deɛ a mibusa sɛ asante efiri hen ebinom kyerɛ sɛ asante efiri bon bi mu ɛna obepi asante man so ebinom kyerɛ sɛ ofi atweaban so ɛna osane ba fam abakosam kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔn ho bɔ mu ma ɛnɛ wabɛyɛ asante ne sɛnti ɛna afi mede nwoma a wato ne din asante nkabom deɛ di kan ɛne asante nkabom deɛ ɛtɔ so mmienu ɛde brɛ wɔ bisa ho sɛ yɛdɛn na asante nkabom edi kan ne ba yɛ na ɛnyina na mu asante nkabom ɛtɔ so mmienu ɛna ɛbɛgyina yɛ ɛbɛyɛ mɛde gp sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ na KUSI TV ɛne na KUSI media so nam de saa adwuma die dia brɛw memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ne nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram and after your Twitter page so now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwasi adabia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I'll be head of KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do: skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.